Yedamo se na yamamwajo enwumre no nsiabrem kase no na bra so se Sompa TV so yetna se na yedebe so mo na nsem na be se twa de ho e de afa Sompa 93.1 FM wasante mantamo afa Sompa 90.7 kromo won kranza ena Sompa 98.9 enso asomo ejemu de amade cho sunwane ene bono ene afomantamo fo nyina da ensem no eba no de obetie bie wo mo no ene se eyade a yewura Steven Opuni kane kokko board panyin ene yewura gongo wonum case ekodi mu wo court no ene court a no ewo Accra High Court ho no wonum eboa asem no sen ene esi ekoye na wodi wani kiremu ewo eye vetting committee won titire ni yewura hiavo wono so ne die mu a eyade a Oliver bakan so di assembly to no so na wo kyerese nya sa na tie na enansa yo so kra mo ato nsa de afro Oliver se womra na baabi okote sansem ne baabi a ohun no wo mekra ema nyina ente se wodi wani kyeremu ewo yewura Dr. Kofi Omane Boama wono na aban na boni din so mehwese be ya defense ministry ho no bibia betimi atoye wode samu atodwa efa aman hodo amamofo efri wonu ma wura no ho ene kwan obefa so aboga na ho ban de efri wonsem yewura mahama mampanyin so akasa na nasem okanyina ne se Director General de Magana Securities and Exchange Commission no ni dwumadie no waje e de efri ni 1720 so efri ho na nipa foforo emeto aso so ena national PRO e de National Small Scale Miners Association no enso ese Waterlands Minister Chipampe den sembia wode aba efa efumagudi atuo kwan paso a ebetimi aboama Ghana yensu anso eho etimi ato wonom yade ade bekyem obiem so number 2 watresa chip compound bi a wo ho no ni sibra ne dabrem se ne asini etie no empanyimfo anya adomo empini ho a ne ebetie no enhyeda enye papa wodi wani kyerem okaso ne importam so a amro besi bia kwotwetuo de asi wo bia oye mobile money so ama chese we play na masika tie nie wonu matabri edeko ensemi dodo na eka ho na enne anwumre the sciatica expert 21st clinic for wonu maso ya sene ya yede eba besom wo yade bia ye free wuti so kopem oboro no so no wodi dru wa obetu ase de amount miso free drink ni 5 gms anono de kama yanka se enu abamu nsuo ya chinchim de aye no womo so eboa ye dwabodwumedie bia se no wo hia bi ewo ho ye de aseda Emma Express group for esansi yakwantu ho nsem nyina da na daoma ene wagye asini metri so eboa yakwanu ase nyina mu ye fa aseda ne bi ma 3 eco caps Coco Master and so 3 eba center for the abano I am team Coco edro kind on wunya bia ebetimi aboa ama honam no bibia so etimi akoye wo Coco si yade ene ayem team ensem na Sompa TV mpanyimfo se yense yadofo yahwefo nyina se Sompa TV no se wunya nhwe ne ye twitwitwitwiri bia bemu anase numbers ya na wodi change anase wode hwe no wo hwe na sesanya abemu amestro enya bo apa yensi efuada roma wonsesemu bia wo ye ewo ndwumedium na aba senti no manim di fo ya wo betimi ariska ne decoder na maw no emeyo no sase be ya new Sompa TV wonsa beka no wahwe yen bra ye somwo na ye nyina yenya akatua pabusia enwumeko ya da roma ena wono boy adonten aboye chidom ye anwumre no nsiabrem kase na me ene brother General Bosome de toso aduonu nwatwemu de no ye de ba besomwo wada roma Facebook no ye live yo ho dom ye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no Sompa TV abefo online no so share ne tie ye wo ho www.sompaonline.com ensem nada ya krukra akogo nti no opese okenka bi nso anu aduem wo ho na onsetimi akabi mosofo me ohene ire mame ekua yeboa ensiama bronya modaroma yenjebrani adaje na ensem no sene sitie no yemobo mu emfa emamu bense fimpi mienu eni dunwotwe mu ena asem bi beto bedwasrede ekyerese company bi ya no Rasedo agongo dia ya friend say Agricole Ghana Limited no
one of the fertilizers be afa cocoa board penny so sabreno penny ya friend Stephen Opuni ya no otua no akwanam ne nsa so ama amfa FDA fo nsem kwan ya wafa so kola wato sa fertilizers yi esimi chema akuafo no so kora no amfa Ghana mamra kwan ya yefa so to ade wo man ni dimu afei sika ya wo kire se wasan na naso wa ye ne ntoto ye basa wo ho nyina da ene yakwadu be se du anase aduonu nso na wode ebo mpanyimfo se wabu Ghana afa so wa Ghana aboka ene ensempi na no na wei na akọwie mu wo court efiri 2018 na bepime nei ade asem no ekonkọ ho ene ebela wode to wontri so no be se 300,000 Ghana cedis 3 billion obi a ene wode to ni tri so se be ya ene wa be beli no se nipa ni dwane a obetimi aba betua na asem na danse ye wo mu nyina no empanyimfo edi akọ won lawyer fo akasa etiemu freja agefo ahodo se baabi adu ne de anka won hwe na asem no baabi a ne sibre sigina no watimi ede esi ho ena abrewa yikwam yakopon so aba wie ma be bibia so atodin se wodo ani kiremu Accra High Court ne de ya wabra Justice Aboaje Tando ena fewra enam law mensa wonom etre dwam no se eye aban na se oman no aloyafo no ena wonom etre se ensem no se ne esi kono de wonom do nani kwahwe sia ohne santamu hwemu na wade wakwade ani wakrampo se achinchiri mu adanse ahodo ya afa ho nyina na nigina di adanse se eyade ayewra sedu agongo ena afenso yewra Stephen Opuni wo ho ni asem wo kwadu aduonu nsumu a ye de bo wonom no enti wonfa won ho no nkodi won yire ene waduane wo wonom fie na Attorney General yewra Dominic Ayeni wono ena chese wo kyerese woje ensem wese nyina mene ye hwehwemu a wo hu se sabre de wasa Dr. Opuni ene yewra said wotimi kofie na sede yakwa aduonu nso de bo wonom no wo ho emmom no wonfa won ho enkodi wei ene ensem a Africa ne si wode Ghana Cocoa Board yewra Opuni ena afen so yewra said agongo wonom so case ni mu eba yet one sem no so na yewramu ewo adoso bedwekuo ya wonom no hyebedwam ya wasa efre won ho seveting committee toto ano bedwa no yakasa ya de yewra mampanyi John Dramani Mahama na boafo ahodo ya wonom ba bebo no se be ya ne dwumadie no ebetimi akoso wano atoto na akwam no wobo wo mu dia na yesese ne amamra ne tie no na vetting committee no so wonom a atoto wano se adwuma no wonimde wo ho anasa wo ba ne sen ena nsi yoben ena wode eba besomu na wode wani kyemu ntitine ni ya wono eda bedwakuo no ano a ye fra no yewra Bernard ahiafo wono so de nsamo atodwa kire se entwato so we na ya papa na wenye dua bia mu ama no se kwa bofre wo hwe no ne tibre anase ne gina bia wa abrabom se ne wasi enim de wa abrabom ni amemwo ho nsem no a na panyi bia abranti efre no Oliver Bakay ya de a wode nsem bi to no so se an ministers anase panyimfo aban no abo wonum din di ministerial appointment e de ma wonum no wono yewra Bernard ahiafo jeje esika bi free wo mu ho ansa no ma betena nanim krampo wo vetting committee nanim ene no oche se asem we kwoti bi wo hin me de sa ne ma ne de yamfa nteteme enye misu enye me banti no se sikaje ho nsem no nokra bi adanim. Our attention is drawn to the media statement by Oliver Baker Vomawo to the effect that one, the majority members of the appointment committee have been demanding money before approving the nominees, and the chairman must submit himself to oral. Let me place on record that I am ever ready to submit myself to oral. The second aspect was to the effect that all the committee members are taking money
from the nominees before vetting and approval. This morning, instead of starting vetting at least by 10 o'clock, we recall into a conclave to deliberate on this issue. We need to stop certain attitude. So therefore, I, Bernard Ahiafo, First Deputy Speaker of Ghana's Parliament and the Chairman of the Vetting Committee, wants to place it on record that myself and the committee members do not demand money from any nominee before vetting and approval. Rasha bedroom, Chiame Hina Bedi ya wodikain. Ya wanokro ya na society tine ni edema vetting committee ni Bernard Ahiafo. And I watch us a sunni bi wo wa. E twa se fatase Ghana fo no binom. Wo twa so no yi na kwafri wo su. Ene wa bra boy ya wo bonim sanse. Ensem bi wo ho na enipa na se wo ka de agu ne ho fi anase bi apese wo se na anase sentino Oliver Baka eni sem wo ka se wo se Bernard wade ne ho koma ora ko ya chese mapanyi apa wonom se won hwe obi de katalhye proye kanka dream bi ni fakadam enam kwan so saa ededwuma wo onye hwehwemu na mra ne mo no chese wa ye ready se obetimi de ho akose wo gidi se bibi saa wo ho de on fa dance mra na ono ankasa nso emfa ne ho enko na asem no chairman ama no ampem wada wasai ekire se asem no a Oliver aka no enye se wo gya ne saa kwa na emom wutumle no na wo kire sikura wutu no woso enu nti no se wakasa asem ne de a wobetwe ne de abaveti committee nanim baby a wo hu se wo kita sika na so ogi sika e de afri nominees bi wo no na kyese wo no so aba bekire eno ho nso ensem ni. I will therefore direct the clerk of the committee to invite Oliver Baker, former. Abusia Oliver na ho akana branch we dem say oso miensa bi as na onji di wo mam haze no mu a ne won to no na say kwa fa applause for ki no just all touch ne ye do applause for Dominica afẹ de odi edu first deputy speaker so up na shebedwem chairman moa ye Bernard en wo kire se obeton sa de afre Oliver Baka na baby a wo hu se niema se ekoso no watimi aba bekire na yankwa ye ni moen vetting committee no ene ye kase ya ye nua be ma na se ya de nyina papa ye Roma ne boama enete wonu anim ya wo toto na no ni nyina ne se defense ministry wono no ena eba beye entwiano ni ede amaso ye ho se be ya Ghana ye bambo hu nsem nyina da no ebegina peme sei ede amayen neno ena toto ya ne kwani Roma ne boama de nsem bia todwa kire se amamofo ya chese to de bia ni titru ne bibre mama hu ase no no na wa free wa wura ene etuo ten asore dem na nipa ba ko de topa ye akwa hye ne ho no wa to na chese nipa mpempem agapade ne nkwa na ehwe yen wa kire se minyawo ameyo eno ane se madame ho so eno nso nti no wo hwe na nyame ya adom na se wotimi ebedi se di brewe ya wobehwe afa kwan bia so se obebo ye ho ban Ghana fo ede afri amamofo nsem se be ya won free yawra emedi yen bone e wo kwan biara so yewra omane boama. These are very critical and they are needed in protecting Ghana. It is true that terrorists, and if I may add, violent extremism has caught up with us. Successive governments have done very well in ensuring that we have not recorded any incident at this stage within the territory of Ghana. But there is also the strong belief that there are some sleeper cells of some of these groups, which so far our military has been able to contain and sometimes even push them
out of the country. Where we are, we cannot. The citizens must also be conscientized so that they will be able to help the Ghana Armed Forces to detect early when these incursions are being done. And this is where I commend the appointment of Lieutenant Colonel Larry Govlolate as the envoy to the Sahel regions. Is going to assist to be able to understand, help in early eye detection, assist with defense diplomacy, whilst our Ghana Armed Forces also continue to engage them. And so yes, we will need to complete the FOBs. We will need to consider extending even the FOBs to other parts. It is not just the borders, even the riverine areas. There are some entry points that can also be considered. And so you can have my assurance that together with the service commanders, the CDS, and with the commander-in-chief himself, we will do everything that we must do if I receive your approval to protect and defend our dear nation. Meya ma famu die biara de aboa na so ye so ba kofo were dregu nti no mene asrafo mpanyimfo sojafo na asa prosifo so mpanyimfo ne bambo adwumako mpanyimfo ni nyina da ebeto kese ne ya boaboso anyanwenta so se beya sabotaye wese ni timopoi ebetimi abemu amagana fo ho bambo e de afri amamofo ho no yetimi e de asiye e wo kwampa so Yero mane boa makasa no ampem hwada woto aso kire se to da bi na ye fa nipa ma won ma rura bambo adwumako ni mu a obehu abi wo ho ane ya chiachia ne kakra mantamfo bi wo ho ane afadodo na mantam bi won so afia bi se wo singlet na ya sesa wonum kakra bi e de akowrem wo sesa be ya mantam biada ebenya ne so ene ne nipa e wo bambo adwumako ni mu nti no wo ba behwe na bibia nso atoto ye e de ama enipa biada Security agencies, there is regional balance. Thank you, Mr. Chairman. To be brief, I'm a student of equity, and we will ensure that all the principles of it applied to the procedures that the recruitment process follows. For instance, if somebody is in the Upper West region and the person is going to be enlisted or recruited, how does the person go through medicals? If somebody is in the Upper East region, same. If somebody is in Accra, obviously that person will have a certain advantage because 37 is just right here. And so we will look at all the equity principles and ensure that regional balance. Edward Dr. Manebo Mano no. And waboni din said defense ministry no metua ho says so for brana whatever committee nanim no and sembia eto dwa no and ayada ne akire dia mamo no afeyen remu e wo mampanya kache His Excellency Rajon Dramani Mahama e de atudwa e Treasury Director General de Ghana Securities and Exchange Commission no Reverend Daniel Tete e yade a won fa ne dwumadie ento ho na yesi aduabu a ye bobi poni munte no Walkway wama eho ena ho mpan Reverend Tete kwon wo behwe na wachire ne se wonfa enkratasem dwumadi ahodo ya no odie no nyina da ho nsem no enjai informa Dr. James Kuche se be ya wono so betimi aba betremu aye ntotoye ehwe akire ewo eye sabia ye ho we nyina no wose ode ba ye wa bra letter 10 ye executive secretary edema president Dr. Kalistut Mahama and Nensa Eshasiye ya wonu media benti ye kase die Reverend Daniel Tete wano enye Ghana Securities and Exchange Commission panyi bi nemom de waba be hwehwe Dr. James Kuche enum nso ensem enono na ye kwaye nimu a nansiya da eno monyafo Emmanuel
ama Kofi Boa soafo ya wo boni din se won hwe se be ya nsase ni mu adodode ho nsam so no obetimi ade atoto ye ade amaye no okwatene mu e wo vetting committee nanim maye bisa no galamse ho nsensem ye gentre ha efiri tetentre ne aban kwa aban ba obi ye bi boa nanso no akoye se kwasi konso ogina kwanti aso ye ne yedi konso kenten ene yede esesa sesensuo wa bra prosifo ne asrafo kentena wan task force ahodo ya panyina da ene ya Ghana sika ya akodi mu no nanso ne nyina da ye humfa so de bia afiri so galamse yi eda so sese yensu wansuwa ene ye nipa ahodo ya wobo ade ende adom yensa ase ahodo neno ena wo bisa ne se woba ade na wo be ye de aboa abrasa galamse no amagana yensa ase ni mu adodode ne titu ne yensu wansuwa no so no eho bambo ne betimi akoye eno ena wo kire se o asrafo okra de kase do mu di se adwuma wo ya ye nyina bedi adanse ese nkosi agasan se de wonu mu ye nyina da ene ye be wi a kire kra ye se ene galamse fo mu black o mato a afa wonu mu de betotontom agumu e de akwa akotutu jema ma gold no ma yi afiri mu no anaso mbete afiri mu na afa de ye se asrafo no kra sa akopeja black ni nyina ne rubber ni nyina no wo mu de kwase so mu kwa wo mu kwa akofum gold ni bi na no no o kire se da bi eye water gas fo wo mo mbebo nsu ho ban eno na sese ye fa wo mo sebe ya ene ye nsuo no galamse fo bi anya kwan enkose na ene ye wo bo ho mpem se ene ye wo be nsuo bi a na wo no ma chewa doa wo na wo no de wa famra kwan so ye nkonkotie ensemu a sa asem wo ye chi national PRO Edema National Small Scale Miners Association Yera Abdulrazak Hassan wadi atudwa wo se otachire pampia ya sempa aban bia ni sodi hu se obe hwe ne man ahwe ne yi na wo hwe ye sector no eno so ka mamamu a esese ni ekon e hwe kwa empire be faso industry ne be kama wo hwe sema honorable Amakofi Boa eka efa water guards one. I think as an association, that former good year home getting mono a adjunpa in the sense that soldier send me did be a case soldier no mubano moko at the end of the day in your solution because omono won't even form better shoes so and I say better so won't be buying and home buy for 24 hours. Because we are who are dead with the so good. Then I say yet no phone, I say if you're quite pie before sanema we beko ntino uhwe sa river garsi o Kenya eye pa na enya de foforo de ni mom previous government no na amfa ose anye oyo because that time no omo frey as an association ye chere pin ema ye say ye we task force or bumayen blend na hwe kwa mpa be faso etu esa omuso sa e won so no so quickly now umuko yes on there umu training umunkrofo nti no mo training river wardens after training no e go see saying that no training umu commission mo tema no eno anu na eka ho nti no anka ya dia umu implement na ma ye dia afuto ye tutu mu anka bia ndru bi nti say new government aba no mo say sa na mo no mbetu e ma na yi a we will support them and we'll give them all the backing that we also have. One say Juma and I said Bibia eba ade eba for you will say you share the positive and negative. But you have negative in kaya not ebu abam. Not just a demudia the way I can answer me. Not just a yakran a chini paguni airco. If yakako coco, a corner yakono, whom young boy. Was say be kwana yeko to amende enti adendo de na tse kona ankasa ro de ka bu ho abomfia enti wo kokora na wo belusu enti no for now no de me stress at least that aspect no yam fanto nchen eye omanmu no nyina sede se e betu galamsi ase enti no enye honorable Amakofi Boa na e ba betu galamsi ase oba ma ya boa na nyina yetu enti eye wasede e masede eye honorable Amakofi Boa sede nti say wo wa ye be you say kokko bonso no ho ban no wo ko na wo ko chia na ye nyina ye ni hwe say de wo ye no ya na say nye abusiani pa wakasa ye wono ede kasamofo the National Small Scale Miners Association ko no omo mutu efoma gudie e woni nkume mu ya onamra kwan so no
wono ene kasa edema wonum ko ewo mem hasen yera Abdurazak ene ne din Sompa TV sunie enwumre no siabrem kase ne branda de no ena yetutu ne srani abasade mamo ne nsem no etwa Sompa 93.1 FM wasantemantem Sompa 98.9 wosunyane wojemo de amabro ne afomantemfo ena bropo ye mantamfo so etie the free crowns Sompa 90.7 Facebook no edemu live ho Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube no so Sompa TV ye koyenim na ye wremo ewo eye wo he papa ya wote adwa so de ma adehye ya mo agrekenzima nana nkansa boadu ayeboafo ne die mu na panyin so asan ne hwene so ese ebema ohwe no wonsi so mu ansa no waham na wo hwe eye council of state no a wono so be ne depa be na nika so obegyina mu ede ama asante mantem ased mofo enam say yo so nti se ne abato obedwa no na ya wo hyehye ho hyehye eye ho ntoto ye nyina nti no wo de ahyese nyakopon ya adomu adabenada fibrobo some de toso duba kono ena obehwe no de abato na hyehye so eno ena nana kansa boadu ayeboafo ede ne krata ne ho nsem nyina da akwakoma isi no na bra wo kone yeso ode hye nko anantente no otumfo se to ababi otekra rete bra wo maso nyame kese wono akasa ne chia mepanyi bafo kantankrachi ekogya no ebo ne chidom na yenkonkotie adanse amapane nsempa hodo a bafo kantankrachi wodi fa yewra ayeboafo eba no ye sebe obi original ano akoja kaso state and name to sebe mpanyifu santima sebe ne pedi chuwa ni mu no ne ananka sabodo ayeboafo nti ono ekogina santima name na ode ne nkrata electoral commission the sebe domo de change na akire sebe mudro ye ene ni papa ho ye sebe nyina elete bo ne chidom sebe otumi ko gina wono mo a ama sebe tunu so ba no kwa wetima bo santima ato mpanyifu Ghana man ye na ewe Ghana man ye na ewe kanzo state nya sebe politics Ghana man ye nti on sebe na koma pa ene sebe tima wo ma sebe Ghana man ene nti no ogina ne bibia enya brabom sebe brabom kwa ne godi mu kan mum akoma pa sebe wo hwe nchirima daachi yo eno he Ghana man ye yo nti eno obinya sebe opeso ko ozo sebe bi wo no mo a ekobi ekonchi ya otmo panifo let's me sebe abo ma sebe Ghana man akoso o se de bibia sebe wo mo sebe se enu ye fese mene beso na sebe mo beto ba no ehun ni pa ban ya so ba na ko gudina santima na em aboa ama etima to mo panifo no na ehwe sebe dru emre be do na sebe nkunudi ayela na nkansa bodu ayebo afudia beto etu de sebe na meka na se ye mo eto ba no ye hwe bibia se nipa ko gina betima aboa santima ene se ehwe enu sebe nipa ehwe no nkansa bodu ayebo afu betima gina o to mo panifo be se bibia boko mun kan bibia mo ko mun kan basa so abet mabo ma se bibia so ayenkoso ni awonim to no ena ye de gina tre no ano ye pekrama bi adena kowura mu amwede bofo achi akochena mu a ene enye se bi dabi ebe ye dabi aye bi afo ene ye befre no esansa waye bi pen eno ena bafo kantankrachie otumfo se to ababi otekra rekura ne brawma so ono akasa ne chia mepanyin wodi adanse pa etonkrai edema amansa fa na naboadu eho no nensem no achi no na assembly member meche krokrache ya wono so ewo ahensa estate ya wono kro ya ena ya assembly members nyina wono president ewo asokwa kropon no mu ewo asante mantamassenom wono manyafo na ya redu wono so na obona nankansa boadu ayebo afuchidom wabra no ode ne ho enkratasem ekwa akoma eye isi no yentie wono so ne sem kakra ya wode kraye ense mremu no edru bra ewo se enya obi a oba akoto ma panyifo a ofri asante mantem na yehwe omo a ewo se omoto saaba ya eye ewo eye district assembly sia emrani se yenyi nipa mienu na nkoko ginam na enkonkoto aba na nya obi a obidi nim kan akopem puntu edi aba asantemem no wasa adwene Ghana fo nyina no kwasem ni se se hwemu a obi a oba bia se fata nanso eye na na nkansa boadu die no kwasem ni se na kokudro na yemuye etirimu po owo edi ma asanteman no eno na ejidi se yede ne kwa obetimi aboa
ama de hwehwe de ama santeman wahwa santeman yie na watimi atu president fo eno na efi se yaba bedi hu dwuma no pay ye danyame ase se yaba isoso ne nkrata sem no bibia mu ayi fine nti itu ye nuanom a omo district assemblies no titiu e honorable assembly members se bi ebu se bi so enye obi akeke ne yesuma no yesuma obi a yensuma obi obetimi akono akofa de aba fi eno ene de susu se ye de mana na nkansa bodo a obetimi aye sa dwuma no e de ama santeman ne timi ate santeman ni Ebusia ni wakasa ye wono ene assembly member ya owo Ahinsan Estate ya wasai presiding member ewo Asokwa municipal no emu wonmonyafo nana ya redu ena yetie no na afe yenkomu abato ye koso ewo mrahebedwafo no entem no se wodo ani kirem won pesua hodo bi so a bitisa afo no north eya de a na chesese ne ne masiko ye no wonum kirese wonum enti won ho ase wa abato ne kenkan mu afo no southwest nso ka ho ena afe oboase east na NDC emranifo eka won ho bubo mu ne wade hye kirese sane ne masiko no wonya honhoma wonfa won sekanwa nanka esanse ade no kwa na nkoye amfa MPP fo na so na se wonum de eye katashibi ena efe mu pese wodi adwa no neno ena nanse okeka won ho se asem no obepeja no de akwakwa wie me court na court no so etimi ahwa ka wonum sem bi de ama wonum ampani nuane ampa emranifo de ma NDC amanyoko no ya wonum wasantemantem se no akeka won ho wone won kofo ama wonum akirem ewo eye Kumasi High Court ama wode won sem nyinada akwakodan court no se mo ba atena se waje won sem na tomo som se etwe ekire se wo ba betena se na wapebre edi asem no kosi se won beka asem na wie die enya ade sensunsuanso a abato ni mu no samia ye miensa constituencies ahodo yam de tu dwan no wonum abato no hunsunsuaye no yaje atum se wei ena edi kan ana se bia we se na nkoye weni nsemu a ese ekoso ewo abato pesua ahodo so ewo abato na ekoso no na yenkwonkwotie lawyer Evans Amankwa NDC mranifo no won kandini ewo Asantemantem bra wonum drumu ewo court no ekire won nsentrefo twetwen komo enye sabi NDC seat binti ena yenam sakan we so pese bi seat binti o e be binti ye two-thirds majority bin si Ghana Adam o man pedi John Dramani mama ne saka sa two-thirds majority nemom Obuasi East for afọ no north for ne afọ no southwest for abato omotoma yenua ye Samuel Aboaje yenua Kwasi Aduse ene yenua Abubakar Sadiq se ya ntimi amwa amasa no kredie no anadi abra ya bakot no sa nipa no moto abana na se lectures no moto abana ko gina wiem ko sala idom ko promote ko sis no o ma bambabu the next time on ko ko to abana ma bi ko ni so ko gina wiem ko to abana wa abana ko ntimi nya dai e mo ho bai enti na o se me ni bre se ade no pepeye e be ye djuma na ye de abakot as record say court be hwehwe nsem nyina mu na ba bia da no wo de ato santen be no ko say ba bia hye no afa nsha efito enu ti de yo ni awakasa ye ene lawyer panyin ya wo hwe edi eye mpanyinfo ya pesua miensa Obuasi East afei afo no southwest na ahafo no north ho no wodi omanim akowura mu ewo high court mienu ye no wo Asantemantem Kropon Kumasi mu ha enu achi no wona watabra sem ede akowura mu ewo court no wonso ekasaye ede kire wa grant submission dia man na ye share yenkofo bo say abana mutuma ye no nyaade a yebema sebe aye obebu kwa bia so ebe fam na kwan so na edaje tumi no dia fro mo nti ya fa kwan yeso na ka chobia so bia nka na kuma tumi eni pressure wo mo so ene abufu but obia ma komanye de emma from damasi anka edi basabasaye ene oyeni abeto oman Ghana so ene yenhwe ade a ese so na masremi nuanom mrante ne ebusuafo wo Obuasi East so mna ya tu on bi so mo di MP atito afọ anọ for
enim sɛ ɛnɛ wɔte so ɔso na yɛ MP ɛnyɛ mmara kwan so ɛna wɔde ti so nti yɛyɛ sɛ yɛbɛma nkrataa na ɔma ba court na ne yɛpɛpɛpɛ yɛ sɛ sɛ yɛde toɔ ne yɛde aso baase no kyerɛ afoano no kɔkɔɔ ne sɛ ampa ɔma to aba no ama me akɔsi edu sɛ na me nnyae ma ɔmo vote no ana ɔma aba na ɔmo to maa me no ɛnyira ɛno nti yɛaba court sɛ yɛbɛhwɛ pɛpɛpɛ yɔ na sɛ ne ɔmo nya gyidie wɔ me mu na ɔmo to aba no de maa me no court no nso so ɛde ato hɔ ama ɔmo nya ɔmo MP akɔsi edu sɛ a ɔmo hwɛ sɛ ɔmo to aba no maa me ampa sɛ ɔmo to maa me a obi pɛ sɛ ɔde kɔti kwan ɛne kwan bɔne so bɛsɛ ɔnabo wa regye tum we wɔsɛ wɔn we da anti adehyɛ ne kokromuti ya wɔde fam no no wɔnhwɛ ɛma wɔn blɛ nyɛ kwa na asɛm kɛseɛ ba frankensi so nipa mienu yɛ ade a yɛagye wɔn atomu dada wɔn aso akɔfrɛ mu asɔe sɛ nsuo mu awie mu ɔbɛkonkoden ahwɛ sɛ mmarahyɛ badwam hɔ no biribi abɛkɔ so tɔte ama wɔn pɛsuafoɔ nso no wɔ aboboa no mpuntu atimi adɔle hɔ ɛte sɛ deɛ somro adɔle aboa kraman no na we na ba ne saa senti ekoba se o ma anya saa no ye saa koyi wo mu ana asese ne sitie emu nsem na firi wo kine kɔ no dodo na na be firi akira konti no ye fa mpem ase ne entufa so kɔde ebresiamo ye woto ne nsem ogyabom na ye fa ye ne enkyeremu ewo kasoa ene ne mpotemo na kasoa manfromo Las Vegas mpotemo wo no na aba beto dwase ababa wa bia wonya mfinhia ndunso ya efra no krala kwenu wɔyɛ mobile money yibi ɛne ɛwɔ sende no wɔyɛ credit nkakra de fra sɛ bɛyɛ obetimi abɔbra esan sa Ghana yɛ wo to amene ma wampre a ɛnyɛ ade a betimi apie wo pele kwa na unu asa na press wɔkɔtɔ no wɔde sa atwen na no ɛna kyɛsɛ amamofo bi akɔto ahye no so prepra baba wei amwa satam sika 30,000 Ghana cedis ɛde afiri ne ho ɛkɔ ababa wa no na ma ne hunu ɛne na bebrɛsɛ mu nsɛm no wɔto bi nkra ɛde maye say and no yeche kakra at 740 mo honum na ya wiem pa ya ba be ko nti ye pie no na afeso ane entaye o na say enkasa sika no wen na me si o maponti ntumi ye kasha tene ma no nti nyamba cha me ba ntem me ba na wa be na di ada ga ni pie ye o fie chiri ne ba no o chiga etu na de chere na dia ba akunu opie na ka amene onyo ewo odi etu ni di nechi na e ka amene boy no ka knife no ewo honom na scan ye two settings nti ofa first one na me try say me fa second one na hona oyi knife ni pie nti mi je scan man ofa scan we na okona me try say metie mu no pejana knife na me kotoye na me de mi sa tu nti hona knife no e ka amene na o mu di dwane nipi outside now like on mass parking motor now on mobile car. So new code to need the main because me share but fair one no she no smash black. Theater ni moju kakra. On should I meet theater pa but ni moju. And I'm meeting my voice and me hu ni ma or she no smash nso so me hu no. A bebo be 30,000 bebo ka average ni be 30,000. It's musan so bi amba. Abusiara hosem yesi ewo eyega South Kroponi mo kasoma from Las Vegas wo baba wa Clela ya wanya mfinhie adunso ya wo ye mobile money kakra edi ni nkui no na amro besi bi kwoto share ne so mu nkra ene amanebo ene enua bema Erica 9 wone ne kwobo nkwama no so edane bi achi edema ne yeni na ya first dama 21st clinic cancer na ebekọ yeni mo kase ni mo no ohododo de ni titru se wo to asetwetwen wo wonamro mututu wankasa hu sa wonnan ho no wanatu na bi wo ho a woje ho enje wonante kura na ye dedi amount me ba cho wanhwe ya na siatica yade no de wato fom titu amika 15 branches ni akire ya ye bie wo mem ni ntrodo ni ntroda so no fo ni kire hwai na ye ntimi ntu ase emfama afi yade bi ti sese mu yade anase bia obrabo ho temache also na ye typhoid anase fibroid wo ho nsem ni nyina da yetu ase wo 21st clinic bomode na kwaya massage and scan service and laboratory test ni nyina da ye bi na afen so massage kama pa so no kwa wonsa beka bi de afri ho for ye 0540 311 311 0540 311
311 and here overseas Safa Radio nchen Kumasi ha and ye wo miso free drink ni 5G mizano ya no dear kama na miso ni de ye wo mixed fruit ni wo ho and ye wo mango fruit ni sonkwa ho nya bia ebetimi abo bedwadwumedie bia se no wonya bi dia serve wa wo manimonyam no so atimi ashred amount afe 5G mizano ye energy drink jensi guarana and afe green tea no ne niam ahodo ne yesumagu ntinu nya bia ebetimi aboa amoahoode no ahyokubu 0246 270221 0246 270221 na waje oso yafa ye ninchebu ewa 3 eba center omo aso ye na 3 co cups so de abedwa maso koko master no I am team koko ni sisi yade ebo ne bongalati amana kwa we de afri hunam due ni mo eno tifo ni chumba bibiara ye tu no to no na kwaji bi de fetu koko I am team eni sisi yade no ase kolena ke badani heba misti heba ni apidang ebuso ewo ni dosopo mu 0546 107 107 0546 107 obese wotu kwa akofo ane ma badwedini obese akoto awade sua ho nsem so wa manone anase bia pese akotena hoto awabra boso a mesro ema obi nyo bukato wabra express group wo for ni chemu wasafo labor runabout enkran wo hotema East Legon o watakra data mal bibia ne sunyane bomodin na akwantu ho nsem ne ho hyehye nyina da no fakodan na wontoto niam fancy kwantin pomoma sebeya bibia betimi awie peye wo akwantu ho nsem de amawo friend 0249 000448 0249 000448 na wonje oso wonya Sompa TV ni nhwene ya ma wonmo risk an manim di fo no sebeya new Sompa TV ubetimi enya ye ne asomwo ne nyina yenya aketua pa abusua yenyina asedom na yento nkramra tew ye ba ensem no adodo na wechire wa bra president of the Ghana National Association of Assembly Members wono so de ensem bia todwa e wo Western North ade ben e na wo se Defense clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem woje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienyi pa enye prakasa nko nuaban ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Heba ne Heroes Heba Accra Okechi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 Prakasa powder aduane san ye dro FD ahwehwe sankra to emu agiatum
Hey, Sewa, me who watch you. Me and Nano may be say cry so quite brutal. Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, and me my connection man for den go for secret when you tell the musan. Oh, Fadarmenti, according to IF4, Opesa to Kwan Kosiadia, Express Group do beko mind me to say Canada, US, Australia, UK, any Germany, say a tour and as a visit in Soa, Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, any Germany, Moam Pesomo to Kwan Koye Jumansu, Obet Midowako Dubai, Qatar, and also South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahomacho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa Adeshimaima Yamamumo ene twen ye twen nwumre no nsiabrem kase no so ede amamu ane remo ewo Western North region wo na president ya de Magana National Association for Assembly Members won monya for Frank Nelson aka wono so kire se mantam wono bedwa koya wonom to omine fo na sabaifo no Council of State member no person no so wokoye bia no ntini wode nto abo ahyehyɛ so ewo mensi ni kropo awodo ye no so ewo matam ho nyina da no ne assembly members ni bi ene adehye no ekohia ye no yentie ensem bia onimonya for Frank Nelson wada na de kire wonom nsafre mo a na ni nyina ne se matese no mframam se honorable Frank Nelson aka wa na tin se obigina as Council of State member for Western North. Now officially no and pay the two names say no press my mom team for say they call us representative for the Western North on the Council of State. The offer form I know what I say you so fill forms no. Nti na ye frame no pay there two names say no press they want you na no press me back as Council of State member. Assembly member for nyina da won kabo mu kuo no de oya president ya wonuma no Eyon monya for Frank Nelson aka and also Western North region hono opese wa ya Council of State member ni bi ena wade na niso ade huno ne nseme to dwano ne kasa no achi no ena assembly members krokra chefo ya wonom so wo mantam no wonom so ekasa sei esreye edema onimonya for aka Friend Honorable Adu Blanche Jr., former presiding member for the Aboso this assembly na me gam Western North Regional Secretary. Near India, Yenia, Brain, Yenia, Chise, Yenia, Frank Nelson, Oye, National President for GAM, a contest na Yina Sopotuno. Now, one winning Council of State membership, and say, Amia Drum Afino, Yakopa Absia Bere. If you present him, your press, your pre Diama Assembly members, your prayer. Your man and the night is here, and so send me President naming your new Akano. Say electoral area fund you propose to say a bina also no on my end. Honorable Frank Nelson say Council of State aba on the 11th February. Yen na ye ta na chi say onko ye Council of State member na on pre welfare assembly members. In fact, assembly members here very papa. Enye wo pe Council of State e na utu sa na mo no. Obi e nu dada. Na said me papa ba kudi kan ya no ya to ye tumi no ache na ye musa de ho se hwan ya to ba ma na kwa Council of State ya owi empu wa ba assembly abachi assembly member la dabi nti ye de Western North de ye ka ene se ye nti se obi ayi meti se oba de na mo nso obi ala na adwen se obeba npa ko nyai Abusia assembly members ni bi ena yeti won manu di sem na fe ye free ho na ye free ni nchiremu e wa santemantema sen mo biem so number 2 ena yakwa akodre no e wa afo no South West mensimu hasenom na watchose chips compound bi a e wo ho na etimi buo nkroto be se edu ene akire no baby a ne tebia no eduro no ene na mo nchenchen
And I'm saying so I'm a senior midwife. Ya no ewo Madam Rita Boatin. One Sompa Kasiaman Boni Ba Bedwa Twetwen komo ama nsɛm a wɔde to yɛnim no na ɛdɔɔso paa sɛ mpanyinfoɔ nso nhwɛ na wɔmmra wɔn nsraban mu. Okay. Ebi amini wo kasi. Me kasa free bi nso na batu check from. Yenim die mu se bi ayare no eba ekosoro ne ntimi a yeto an so de ne kɔ hospital kesi mu no so ye de otu mu ne ma so. Na ha check pompa no ene nneɛma bebree na ya yehia ɛwɔ ha. Ebi ti sɛ oxygen ne saa nneɛma no ya na akasie mu ya na omuhia saa nneɛma no ɛwɔ. But eba ha say so you say challenges kesi ya na high ban say chance dan swapper. But already you can inform me health directorates. Amoma ya aware say ibi say na ekoso. Mo so ye say o mo baba betu hu anamo aya amaya. Mo so eguso. But you see so here dey ya here say nka ban so betumi aboa ya. Health directorate ntimi meye mai mo betumi so aba ba ya amaya. Facility mo he baby won na ehun time. Anke ni so mo boa pentima ya ni nyina ye dia to o mani mo so ba ya. Saban so timi de pentima ya kan so yin so yin de plan. Sinka ban so timi boa ye etimi bie hospital ni mu maye so be boa ye. O he facility ni mu a enkofo bebre de almost so sabesi ni mama na block facility and so it's not helping because betimi abase obi o ha o ba fi baby ba no who say hospital ha bra obetimi awura ha me etimi ahwe no ada ko ba ni say ya blocking no be de who say facility bi say imposi ha no etimi aba. Madam Rita Boatin no a senior midwife will be number 2 chips campaign do ye no ewo ho ne de no achi no and a committee member Yuru Akwesi J and so the two ye be ma ba obedu anu say in fact how na ewo ho no e so power na empire credit tinu say de omusi ha wonom no wonom akon so no entimi enwiedu emfama wo mo yeah how efa clinic na za chief company wo kuma say hono isha and for the new table empire corporate see you so such a your face santi ama sin your boy na asay dinka yes ban say nkomumrem na so benya no masi baby ka afufro e di amaye na enema bia say yinya no edan bia na enya because ha no electoral commission electoral area no ada yina villages na haya no mu baba ansa akade ne nyema e di hwe mu nua nti so mu ba ha e transfer mu ma ebi mu ko aduama ansa na mu han so makwa akoto so ba sie nya sa ne mani na wa ha am fi say nurses ni doctors ba ha sia e be boy ko ye dan e problem pa ye face sa problem pa ye boa nurse ne mu wana sa say e ko na ho ode e fi sa ban ne bom na o mu si ba bi fufuro de maye na fi say e be boy ya boa assembly abusia yenkwayanim na yenwrem wa EKK charity foundation wonum yekobia nsha bas na wonum ayado ye papa yeka say yada yade a panyipa ya wono ena wono so etua no wonum ayadom amasika 10,000 Ghana cedis wapeja e de akwaboa ye nuanom a wonum so breast cancer bi etete wabrabo yenko tie senior donation no esi ekoye ma Dr. Evans Kofi Kwafo ya chese wono ene ye founder Kofarba ne kendifo edema foundation botaye ye techre ne ni so ade hu ya wowo ene hyehyeye mapa ya wowo edema adehye no sei ena wakasa de fa ho central region aguna na akonyako nse inu aba na o meti ane babo meti nse wanya ya bi o no nufu enne na minu aba enyi bakso de ba bi pia se yebra ne mehwe no na yenye na do ene yenhwe mmoa ye betime de aboa na doctors etimi asan ya de no wetimi ya de abankwam ntimi de to so Ghana for mo pejo manihwe nyankopon onim mo peja o manihwe nyankopon onim na yentimi nyi inu aba yenkwa na medinka nkasa ne ma no yiminu ba ko ne kura mi ketwa panso ho na sere Ghana for iwi ati nyesika nko na de yade
even seven papa bi kura kokoro ma timi tom papa mi de be cha akola no atade kura timi ba be che no me se gan so mun twa o mani mi mi nu yan be na yentimi nyen nkwa eno Abusia ni sem nyina to dwa wa bra baba wa ye friend Mary Youngson ya wo free agona ensaban potemo ho wo mfimfin mantemo no wa kyerɛ sɛ wanya mfinhye aduana mienu bɛ sa afini ɛna nufo mo kokora ne na di apinisie saa na ne ma mienu woni kunu bia nso so a wɔhwɛ wo mo de amane no ɛna ye EKK Charity Foundation no ahodwiri ya kyɛ sɛ ɛka wɔn mo a 10,000 Ghana cedis okopagya ya wɔde kɔboa no kyerɛ sɛ obi ansomra sɛ bɛya kakra ne nkwada no wasetene mu no ebetimi akɔyie na Mary Youngson ne nsaka ayɛyɛde afɛfɛ yi free yɛwura Dr. Kwafo hɔ no wɔno so ɛda no disɛm yɛ yɛaseda ɛne aniso ɛde ma no gyina bebree na mansi bebree ne yɛ ninda ɔkan na yɛnte mo nka nti anapɛ ɔkan yɛnim sɛ mo bɛba nti ɛda mo asɛ mopɛni na ɔdi mo anim menhyira no amoka ho nyinaa nyame nhyirahyira mo nyinaa beebi oyi sika ne fii biara awurade ɔnhyɛ n'anem na yɛmbɔ ho mbɔ ɛni ndakora nti ɛda mo ase Ghanafo wɔntie yɛn wɔmmɛka yɛn na monyala monyɛ koro na monhwɛ me bɛyima ɔnte apɔ na asie wɔ awurade hɔ abusia krotintin bia no na sa kwantenten ko wie wo ko tia aha ɛna anwumre no nsia brem kase no Sompa TV so no yɛde ne nyina da esi Facebook no YouTube for Muhammad messages ba yɛ nyina mo share live nyina so no yɛda mo ase ɔla fo mo tie yɛn so aseda enka mo Sompa TV ahwɛ